TV one SuroWiase anache se unyini nche nti se bia wo history bi anasa story bi na pesa oni ye che ne ehu dia fa ye number no e wo screen ase na freye afen so odi dafunu wo hu ne ma ehu ye mochiri woman anasa okopo so hayo mu ensem nyina no mesero se wo be fa ye number no bebi a wo bia ne be ba ne no aba betwetwe enkom.